me concept no more my dear so say you say the stone that Accra Hearts of Folk rejected has become a cornerstone for Asante Kotoko. Intinache say enei mo alasan na ne ho ense making na say wakosan ediama krobia metema kumase Asante Kotoko yenti monsem. Mfie ba ko ne fa kontraje na branche agye atumu a Asante Kotoko boboko nim wokoka ne nuanom ho no wasi akan Mohammed Alhassan enkane no yesahene edi mahaso foka enkrampopuni mantem ha na chitafo no ensine fom nanso na mu na has ene ne wie ya ne kontraje omo ne wo no omo gya ne kwan fefefe eno nti Kotokofo agye branche ya tumu a omo pa no ho ntoma ahye chitafo ne se Ghana Premier League Agokansie aka no Mohammed Alhassan wo beka wo mo ho afem TN FA Cup ene Agokansie bi aka wa fi mu no nim di owo no eboboa boboko no mana koranim